Dwom 80. Asaf dwom. Ao Israel Dwanhwɛfoɔ, tie yɛn, wo a wodii Yosef anim sɛdeɛ wodi nnwankuo anim; wo a wote ahennwa so wɔ Kerubim ntam no, hyerɛn wɔ Efraim, Benyamin ne Manase anim. Kanyane wo tumi, bra bɛgye yɛn nkwa. Ao Onyankopɔn, gye yɛn bio; ma w'anim nhyerɛn yɛn so na wɔagye yɛn nkwa. Ao Otumfoɔ Awurade Onyankopɔn, w'abofuo bɛdɛre akɔsi da bɛn, w'abofuo a ɛtia wo nkurɔfoɔ mpaeɛbɔ no? Wode nisuo yɛɛ aduane maa wɔn diiɛ; wode nisuo kuruwa ma maa wɔnomeeɛ. Woama yɛn mfɛfoɔ abu yɛn animtiaa, na yɛn atamfoɔ sere yɛn. Ao Otumfoɔ Onyankopɔn, gye yɛn bio; ma w'anim nhyerɛn yɛn so, na wɔagye yɛn nkwa. Wode bobe firi Misraim baeɛ; wopamoo amanaman no na wɔduaeɛ. Wosiesiee asase no baabi maa no; ɛgyee nhini na ɛtrɛɛ asase no so. Ne nwunu kataa mmepɔ no so, ne mman kataa ntweneduro akɛseɛ no so. Ɛdanedanee kɔɔ ɛpo so, na ɛfefɛ kɔduruu asubɔnten no ho. Adɛn enti na woabubu n'afasuo ama wɔn a wɔtwam hɔ tete bobe aba no? Kɔkɔte firi wiram bɛsɛe no pasaa, na mmoadoma a ɛwɔ ɛserɛ so de yɛ wɔn aduane. Ao Otumfoɔ Onyankopɔn, sane bra yɛn nkyɛn; firi soro hɔ hwɛ na wobɛhunu. Hwɛ saa bobe yi so, ntini a wo nsa nifa adua, ɔbabarima a woatete no ama wo ho no. Wɔatwa wo bobe no ato fam ato mu ogya ama ahye. W'animka ma wo nkurɔfoɔ ase tɔre. Fa wo nsa kata ɔbarima a ɔwɔ wo nifa no so, onipa ba a woatete no ama wo ho no. Afei yɛrentwe yɛn ho mfiri wo nkyɛn! Kanyane yɛn, na yɛbɛbɔ wo din. Ao Otumfoɔ Awurade Nyankopɔn, gye yɛn bio, na ma w'anim nhyerɛn yɛn so, na wɔagye yɛn nkwa.